ito lumalapit, tuwing alipin mo. Nanginginig sa bitlaing ang pangalan mo. Sa dami ng aming mga pagkukulang at sa lahat ng aming nagawang kasalanan, luhay di mapigil na pumatak sa aming mata. Puso'y nagsisisi
Kung sa puso mo ay hindi maiwasan ang pagdalaw nitong mga kalungkutan, iyong alalahanin ay amang nagmamahal, laging nakamasid, laging nakabantay. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan, sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo't isipan. Pagpadadaig kahit nalulumbay, ang pagtasang taglay ay iyong ingatan. Ang dalisay na aral iyong panghawakan. Ikaw ay may Diyos na madadaingan. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan, sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo't isipan. Iyong ilagak ang pagtitiwala sa Kanya, kumapit, Siya ang gagawa. Kung ika'y nangangamba at puso'y nanghihina, Kanyang nalalaman ang iyong pagluha. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan, sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mong isipan.
Ang Diyos ay pag-ibig, lubhang mapagmahal. Ang di mo masabi, siya ang may alam.
Anuanom mmarima na yɛn yɔnko nipa. Twerɛsɛm no ahye nnabɔne a ɛbɛba nipa soɔ na ho nkɔm adi kan. Abɔ yɛn bɔne a ɛbɛba nipa soɔ wɔ awia mmere mu ho kɔkɔ. Ɛmo na nipa bɛsɔre atia wɔn ho. Ɛsane adufudepɛ na tumi ho kɔm na wɔbaakofo wɔpɛ sɛ wɔdi wiase soɔ nti. Na yarewa huhu ne kɔm bɛba abɛgye nipa pɛpɛm nkwa afiri wɔn nsam wɔ wiase afa na nyinaa. Yɛahyɛ ase ahunu nsɛnkyerɛnne maako deɛ aka yɛ amanehunu a atwa yɛn ho ahyia. Na bɔne mmorosoɔ yɛhunu no mmaa nyinaa. Na nipa ahyɛ aseɛ paa no yie, nanso wɔanya bi. Na ɛberɛ no aso sɛ yɛbɛbom ayɛ nipa baako. Na yɛbrɛ yɛn ho ase wɔ Asafo Awurade anim. Mama yɛnkɔ yɛn nkotodwa anim na yɛmfa yɛn nkotosrɛ ɛnto deɛ ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛgye yɛn nkwa afiri ahommɔne a ewiase sum mu na ahommɔne a ɛwɔ soro hɔnom. Mama yɛmfrɛ wɔ Nyankopɔn twedeɛ mpɔn ɛsiane yɛn mma ne yɛn mma mma nti. Ɛne ewiase mu temamuni biara a ɔhwehwɛ anidasoɔ ne nkwagyeɛ. Sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛnya akoma mu asomdwie ne anidasoɔ kɛseɛ a ɛboro so. Amanehunu a nipa fa mu nyinaa kyeree. Anuanom mmarima ne anuanom mmaa ne yɛn yɔnko nipa. Bɔma yɛgyina yɛnsiesie yɛakoma na yɛmmɔ mpaeɛ. In prayer. Sama-sama po tayong dumulog sa pananalangin. Ama namin na makapangyarihan sa pangalan ng aming na si Kristo Jesus. Awayakye kwa Kristo Yesu din. Sa iyo. Bawat Yagina yadi yako makro. sa iyong makapangyarihan Ya bawang sa pay. aming mga buhay. Yan mo biya. Nagpapasalamat kami sa patuloy na pagkakaloob Jidi ng buhay at lakas. wadi utumi betumi ayamay. Makagawa at makapagpatuloy Aja kami sa edawasi. ito. Suwamay na kwenya pa. Humingi kami ng awa. Sabat waswaya papa wa braboy mo. Samahan mo po kami Aja sa nalalabi ya namin bompa ya sirawa homo bro. na maipaglingkod po. Sirawa sa fayan bani chay. Naniniwala kami. Kaya mayroong mga Jidi se kalamidad yo at kung may salot ataranchem ito'y ho pagpapahinong abaniya hudu na habang kami binibigyan Kabayan ng na Panginoon kwa ng mo. lakas, Ye yahuda taon upang kami ay lumapit o sa iyo mayin intira. na makapagsisi O mayin na sa kwenya aming pa. mga kasalanang nagagawa Sadia baya at basa chura free and banya may kakayahang yayum. makagawa ng mabuti sa kapwa. Sana magkaisang puso kaming Na wana wa huwante na se maghamo, wabaya warinyon kundi pano. Adi akumamunye na magbalik loob sa iyo at magtulong-tulong sa pagsagip Abuwa. sa mga kapwa na nangangailangan. ma utumia ba wanim. At Yatumia abuwa yaho yaho. Na yatumia jiye ni anuma. Yaho awuhiya hiya mo. pababayaan. Sumapit man sa amin ang Na yajiti se wari inyayon hoda. at hirap ng kalooban. Alam namin Na sayin po ang yadiye baya ni krano. mararanasan. Ana sayin roho kray jiti se Hawak sa iyo. wadi yaho chira gina. Katotohanan ay hahalinhan mo po Baba na wiye. bilang hanggang kaligayahan ng aming Sa mga yaso nukre naranasan, mo. mga paghihirap, Yadi besi ya daung ka. sa ng aming mga puso Ene pa anan sa mo. gitna ng kasamaan ng Na sanlibutan. yene ya kumamone dasu. Nariyan, Aja ya dawase. sumakip sa O aming amumuyo bebreba. mga kalungkutan Awo na wiyasi. naranasan. Bahala Ya dawase. Sa dawo je yan bawat angka. isang nagtitiwala sa iyo, Yasraw. na dinarama
pakiramdam sa kanilang mga lupang katawan. Sɛ mpaeɛ ma obi biara Alalahanin sa puso. agye wo die na wɔn a Maawa ka po sa wɔyadeɛ, wɔn a wɔda adwene wɔ abrabɔ yi mu. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Yɛgyae mga puso ng mga taong mga namiminuno sa bawat yɛn amanneɛ nyinaa hyɛ wo nsa. lahat ng mga kawaning may kakayahan Yɛsrɛ wo sɛ sa aming mga kapwa. wɔn a wodi aman so hene, wɔn a ɛwɔ ahoɔden sɛ Aming gumawa ng mabuti wɔbɛduru yɛn yɔnko nnipa nkyɛn nyinaa. nangangailangan. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa Bahala ka na po yɛmfiri sa akoma lahat koro mu ng pagmamahal mo sa amin. nyɛ wɔn a wɔhia wɔ mmoa no papa. Agya yɛda wo ase bebree. Ɔwɔ dɔ a wowɔ ma yɛn, fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Na si Kristo Jesus. Na wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. Nhyira na wɔ da a ɛfiri yɛn Agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro. Adom a yɛresɛ ne nkwagye afiri ne Awurade Yesu Kristo. Ne Honhom Kronkron ma yɔnkoyɛ. Ɛne yɛ akoma mu hene daa sisi ne daa ne daa nyinaa. Amen.